Deuteronomy ti dunum. Mfirinhyia nson biara awieeɛ no, gyaa biribi mu kyɛ, na sɛdeɛ wonnyaa mu nkyɛ nie. Ɔdefɛmni biara a ɔde biribi afɛm ne yɔnko mfa nkyɛ no, ɔnhyɛ ne yɔnko ne ne nua sɛ ontua, efisɛ wapae no adekyɛ afe ama Awurade. Ɔnanani deɛ, hyɛ no ma no ntua, nanso wo biribi a ɛwɔ wo nua nkyɛn deɛ, fa kyɛ. Anka ɛnsɛ sɛ ohiani wɔ wo mu, efiri sɛ hyira na Awurade behyira wo, asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ agyapadeɛ a kɔfa no so. Tie nko na tie Awurade wo Nyankopɔn nne sɛ wobɛhwɛ ayɛ mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa. Na Awurade wo Nyankopɔn behyira wo sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ woɔ no, na wode afɛm amanaman pii, na wo deɛ worenkɔfɛm, na wobedi amanaman pii so, na wo deɛ wɔrenni wo so. Sɛ wo nuanom mu biara dane ohiani wɔ kurow biara pono mu, w'asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so a, pirim w'akoma, na mmua wo nsa so ntia wo nua hiani. Na bue wo nsam ma no, na fɛm no deɛ ɛbɛso ne hia a ehia no no. Hwɛ yie na w'akomam amma ahuhusɛm bi sɛ, Afe a ɛtɔ so nson, gyaa mu kyɛ afe no abɛn, na woannya wo nua hiani no ho anibɔne sɛ woremma no hwee, na wanteɛ mu amfrɛ Awurade antia wo na annane wo bɔne. Yi wo yam ma no, na mma no nyɛ w'akoma ahi sɛ wobɛma no. Na saa adeɛ yi nti, Awurade wo Nyankopɔn behyira wo, wo nnwuma nyinaa ne deɛ wode wo nsa bɛka nyinaa mu. Na ohiani rempa w'asase so. Enti na merehyɛ wo sɛ, bue wo nsam ma wo nua, wo mmɔborɔni ne wo hiani a ɔwɔ w'asase soɔ. Sɛ wɔtɔn wo nua Hebrini, ɔbarima anaa ɔbaa ma wo na ɔsom wo mfirinhyia nsia a, afe a ɛtɔ so nson no, gya no kwan ma no mfiri wo nkyɛn mfa ne ho nkodi. Na sɛ woregya no kwan ama no afa ne ho afiri wo nkyɛn akodi a, ma no nkɔ nsapan. Fa wo nnwan ne w'ayuporobea ne wo nsakyi-amena no bi kyɛ no. Ade a Awurade wo Nyankopɔn de ahyira wo no bi na fa ma no. Na kae sɛ woyɛ akoa Misraim asase so, na Awurade wo Nyankopɔn gyee wo. Enti na nnɛ merehyɛ wo mmara yi. Na sɛ ɛba sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ, “Meremfiri wo nkyɛn, na medɔ wo ne wo fie, efisɛ odi yiye wɔ wo nkyɛn” a, ɛnneɛ fa fitie fiti n'asom aponnwa ho na ɔnyɛ w'akoa daa. Na w'afenaa nso yɛ no saa ara. Mma no nnyɛ wo den sɛ wubegya no kwan na wafa ne ho afiri wo nkyɛn akodie, na wasom wo mfirinhyia nsia ayɛ ɔpaani akatua mmienu ho adeɛ, na Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo deɛ woyɔ nyinaa mu. W'anantwie ne wo nnwan mmakan anini a wɔbɛwoɔ no, yɛ wɔn kronkron ma Awurade wo Nyankopɔn. Mfa wo nantwie abakan nyɛ adwuma, na ntwitwa wo nnwan abakan ho. Awurade wo Nyankopɔn anim na di no daa afirinhyia. Faako a Awurade beyi no, wo ne wo fie. Na sɛ ɛdɛm bi wɔ ne ho, ɔtɔ apakye anaasɛ n'ani afura, anaasɛ ɛdɛm mmɔne biara wɔ ne ho a, mfa no mmɔ Awurade wo Nyankopɔn afɔdeɛ. Wo kuro apono mu na die. Deɛ ne ho nteɛ ne deɛ ne ho teɛ nyinaa nni, sɛdeɛ wɔdi ɔwansan ne ɔforoteɛ. Ne mogya nko na nnie, hwie gu fam sɛ nsuo.